Hello, my name is Reverend Billstedt. Keep watching Laza Entertainment and you'll be blessed. Amen. Hi, my name is Josie. Hi, my name is Priscilla. Hi, my name is Amma Joyce. Hi, my name is Nancy Nyako. Hi, my name is Unisefia. Hi, my name is Debbie. Hi, my name is Ella, and keep watching Laza Entertainment. Glory to God, glory to God. May the Lord richly bless you out there. I'm Overseer Eric Ifeusu, in charge of Hamburg PIWC. This morning, I want to encourage you. We serve a mighty God and we serve a great God. I just preached a message to the congregation that we should build a house for the Lord. You see, God in no time is coming, and what you do today will determine your fate in eternity. So I want to ask you, with what raw materials are you building your temple? Are you building with gold? You building with silver, or you building with straw? It is extremely important that you build your house on the foundation of Christ. And I promise you, if you do that, you will never feel eternity. I pray that you become a source of blessing. God cause his face to shine upon you and be gracious unto you, and release favor and blessing unto you in Jesus' name. Amen. God bless you. Amen. Me Church of Pentecost elder. Na let me di a dance say nyame no ayeso no oye do kwafo nyame oye tumfo nyame oye nyame a obi biara a wode de woto de ho so no oni ni hwama de biara da na me gira say me ko Ghana Christmas time na yade ekobo me no enye nyame na wo mafa enye nyame adomo a enkamenti bi ansa ma na saya dia no nipa bebre ka wo mu a na o mawu na nyame ye madom e ma me bai na that day a me no ka say oh nyame nam nadom so a wasani ade me dia me gi nyame di preko pese nyame no oh wo yo domfo nyame wo ye mobrohunfo nyame no ye yaresafo a ye de ye ho to no so a oh oni ye nhwamo e biara oh enua nyame nhyira na onum na omanu ensu yie e wade nyina mu e wo Yesu Kristo di mu amen. Jo ya mama kwaba eba dwumadie so e Laza Entertainment dwumadie ya to ne din second Awurade ayama na eye na awie ye wo ye maame bi wo anuma ye pese oka de Awurade ayama no mama ya mama kwaba ba dwumadie so ye ma wakwanya na ye waka bibia kire Awurade na owie no betimi ya no ama ye nwom one ba ku bi kitwa bi okay kan de Awurade ayama Samri anope me de nyame ase se Awurade ahwe me so me ne mabusua me ma ne me nananom me hwe de nyame aya ebro madwene ne menti ase so me de nyame ase se afia yasim Awurade mmoa na onfa me ne mabusua me ma me papa me nuanom nyina afie ntwa ne yetwa wie de ase de ni nkabia ma no ye de Awurade ase said the mom winning mono, your mamma wakasa, wadani nyame ase. Said the mom coswara mon subscribe or Laza Entertainment. Now we are video one share my yamin shra, so I shraba. Amen. Young mother of your mamma kwaba eba jumedi, I tuned in say can the radia amount. Laza Entertainment to see and I'm away. And then no pay your mammy be wahanum, 9%. Your man a quenya no can be chile rade. On can the radia man and I feel so we are no my yum. Just it's webby. Yemfa share radio union and I am our kwaba dwumadie so yeah and why white a person can be chair because you say white dear I said just say nkunum die enti no ye ma wo kwan na wa kan bia chair rade na wa de rade ase na afi uwi a ma yanwom na afi so uwi a na wa cha wo ndofo bi mu amaye me da onyankopon ase esa se fita amaye me hwe na nyame aye ama me ewo 18 years a na nyame ni me adini ye krom wasetan no enye easy na enne nyame di afe ba ko aka me bapani a otoso mienu no ho ama na nya 18 years a na me ka hye nyame no nyam se me da na se ni a waye no eye nwanwa enye nipa nyina na enya no se ne a yen inti ni ye da nyame ase asedan kwa na hye yafo no mu ma ye da na se
yɛda na se wɔ ni a wɔyɛ ama yɛ nti na ehu yɛ sɛ yɛ fufue yɛda nyame ase yɛda awurade ase so sɛ ɔde afe aka yɛ oba on the tosu mienu wɔ ɛso na afe so yɛpɛ sɛ ɔma yɛ nnwom baako wode just yɛ ne tietiem so ɔla no sɛ ne bɛ afoforɔ so bɛnya kwan aba mu nyame ni dɔnu na ayɛ misa nyame ni dɔnu na ayɛ misa enyami o enyami misi nyame ni dɔnu na ayɛ misa nyame ni dɔnu na ayɛ misa amen michia madɔfo nom wana wɔhwɛ yɛn saa bre abusua nyinaa yɛkyia obi bia amen amen sɛnea mo ne nyankopɔn dɔn de ɛyɛ ɔdɔ a ɛyɛ dɔ sonko emusu edu na me hyira wɔ anwuma a wode ama yɛn amen sa dɔfo sɛdeɛ mo ne mo yɛda so Laza Entertainment kɔsɔre ahwɛ yɛn na afei mo subscribe na mo like yɛ page no Laza Entertainment wokɔ YouTube a ɛwɔ hɔ nom Laza Entertainment yɛne mo a nyame hyira mo kwaba eba Laza Entertainment eye kan de awurade ama me dwumadi yesu yesan enya ye maame bi wa no so agye ne white ye pese ono so e kan de awurade ama no owia no ama ye nwom na afi so wachia na dofo be se mienu ana se miensa bi ama ye mama ye makwaba ma dwumadi yesu eye kan de awurade ama me ya eja na ye hu se wa ye white na white de se ne ye obi anim no white che se nkunimdie na ye pese o kan de awurade ama na afi so wia na wa ma nwom baako na fe wa chia wa dofo ba ku mienu ana se miensa bi me ba cho bebre nyamia ya de kakraka ma me ene se me ba pani Priscilla adwobrago apia nyame de afi ba kon aka ne mfie hu ama wonya mfie edunwotwe a ye kan 18 years enti ene ye beda nyame ase se ode ne dom ye no wahwe ne so ama wonya mfie dunwotwe ye nigi bebre ye hye nyame ani onyam bebre eni nti na ene ye ba asori e de ani onyam ma nyame nti ye de nyame ase menwoma metu nie I give the glory to Jesus and tell of his love, and tell of his love. I give the glory to Jesus and tell of his wonderful love. Oh, me de enyonyambe ma Jesus. Namakai ne don't know. Namakai Yesu ni don't know. Me di enyonyambe ma Jesus. Namakai ni do anwasem. Me da Yesu asibebre. Amen. Mentonyo ba konka ho. Me chia adofo mienu a. Me chia me manyina Priscilla Stephanie ene Samuel ene madofo mu beja mi nyina me de ani onyam ma nyame wo Yesu di mu amen yo amen nyame hyira wo ya maame se wa ma yenya wadansie se de mu ni madofo yeda so adwumadie so Laza Entertainment dwumadie e pene se kan de awurade amai yeda so Church of Pentecost se wo Billstedt assembly eho ene ye wo wo pese unya ye contact no ma no ewo afidie na se Freya niemra wa asori ne anu medi sa adwumadi ene mo a ena evidence awoso nyame hyiraw se ubeye nyame hyiraw sasa wo ye hyiraba amen baba adwumadi so eye kan de ready ama o Laza Entertainment so ya senya ye maame bi wa hanom ono so agene white ena ebe ma na kwanya no waka bi a kire rade owia no ma ye nwom no wa chia na dofo bi ba ku mienu bi mama ye ma akwa ba mejemoso me the radio bebre ye frame message Florence Jima me hwe the radio ya ma yen a ene the radio ya de kese bebre na ma ye eye Jima ebusua ye baba akwanya 18 years na ye nyina e beta na chi nti ye hwe radio de animonyam bebre ye hwe the nyame aye a na bro adwene nti ase so wo de ho to radio so ade nyina di bo ama ne wie wuye me da obi bia obeja ye nyina ase Jo mama no ano waboni tietia na afi so my nwom baako na
yɛmfa Danyina ye wode Jesus me botentim nyame ayeyi nyina ye wode Jesus me botentim abankese ne wo Erade ni awaye doso wadom tina ye tiase Asidani na ye wode Jesus ye bekanye waya chiramai Jesus ye bebo udi urada Mabotenti mabankese ene wo mama mo why are then nyame hira so wa my sa nwumu we enwumu e say dem nim ene me favorite nwumu a enye easy because we tie nsem na nsem wom mama nyame hira yo mon koswara mon share Laza Entertainment na mon subscribe na program ni mon share ma afoforo ehu de Awurade ayama wom nyame hira so wa ye hira ba peace. Yo mama kwaba eba Laza Entertainment eye dwumade ya ye woso yi kan Awurade ya ma na ya hwehwe ma dodo ma fifimi asa kwa konya enwa ba bi wa no so pese o kan bi kire Awurade enwa ba ben Laza Entertainment so no way na dwumade ya friend kan Awurade ya ma kan bi kire Awurade wi wi anu ama enwom no wa chia wadofo mienu ana miensa bi yo eno kware nyame waye bebre na ama me
se manka na ma yetiafo e me hwe de nyame aya me ka se na me ka adaje be boyen sanse me hwe be bia me free ni de odi ma be dura na eye na dum me nchen ebinom wona wote ase wona wonte ase wona ne donhwe obi da yaresabia nanso me de tachrema da bodwem emoje di me mu afurusane na se me gina ha na me de aseda ma otwedi ampo waye bebre na ma me se nipa dodo na wo frɛ wo mo a omu nim te bia me kɔ mu ensɛm a nipa ka fa me ho enso ene na dum nti me nso ma bɛka enipa ho ye ka bibia me ka bi ye bibia me ye bi nti nokorɛ de nyame waye de edoso na nka me ni ani da so biem ba bia me mfie duru ye ne ba bia me ba duru ye no nyame adom wasan akyɛ me abamu kama ti me ka se aseda nka ɔte asefo nyankopɔn waye bebre na ama me nti ɔdɔfo me fa sa akwanya we so sɛ wo haw bio wo amane bio me de ade koro na me nim wo de ginyame ni di na nya ne mu aretɔ na nya ne mu ahotoso de wo hia ne gidie wonya nyame mu gidie nko ade a bia na wonni gidie ba sɛ wo gidie te sɛ ne me wo gidie ya me nim sɛ ɛkyɛ sɛ den ne waka no ɔbɛyɛ ti so onya nyame mu gidie nko ade a ne wo hia bia ɔde bɛma nti obia fa ne ho nto asafo Yehowa so ko no munya ɔtwen ko sɛ de nyame aka no ɛbɛbam sɛ ne waka di no kretro do na me mu nso no enya unyanko ma enwom baako because ya te say Billstedt Pentecost oto nwom enti no ma enwom baako me ka ho na sesi ade me ntime nkɔ na emom meye bibia hye nyame di anuonyam eno ano na ne hia mani je se wosi me se ana brama yenko nyame fie onyame mete ne nka che media mete ne nka na me ya bofra eni panyi na kasa enkomo biara ni wa ni dinim ebisi nyame yodo ebisi nyame yo batampa ebisi nyame yedi wana semama won ebisi nyame yo moburo hunu ebisi nyame yo sahini ebisi nyame yo domankuma ebisi wakasa wo binke bi toto kwache nyame a o mi nyankopone media mirinya wudimbo arado aye das nyame nhyira na onko onche wadofo nom yo ni edi kan me di aseda bema otwedi ampon ewo mpempenso a ode me abedu me ananka me nsa na me mfata ni etosu mienu me da Billstedt quiet fo nyina se me di asori ma nyina so ka ho nyame onhyira obi bia ni etosu me nsa me da me ku ase nyame onhyira no enye ono a anka me medu ba bia medui o se oba wani mo onyam ene awade enti me da na se nyame nso nka me ho na ommo me ma ho man en on a different wa fi be mo ma wo ho ma asem de biara da na me de mabusua nyina nso ka ho nyame nhyira me ma me ne me papa nyame ema om ho ban ko se ode om beba asomdiem ti me da obi bia se amen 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 nhyira odofo se wo hwe yen a na ti se wo da so wo Laza Entertainment so eye dwumadie ayeto ne den se kan Awurade ama sani amoti ya dofonom na anuanom aka bebre ahye Awurade anumonyam na won so den na wo ema Awurade den na wo ka kye Nyankopɔn hyiraw so da so hwe monko sora nhwe yen Laza Entertainment o YouTube anadofo me fa kwanya so e de kyerem se mon subscribe na afi so mon share video ya aba nyina mon share ma afoforo so ehunu de Awurade ayama won nyame nhyiram